Okay FM 101.7. Now to NPP. Nyame ayɛ adom, somewhere November last year, ɛna wɔn akɔto abɛdeɛ yi flag bearer in the person of the Vice President, Dr. Alhaji Mahamudu Bawumia. Now, the next move ɛyɛ who to partner him. And on the front page of the Daily Graphic, ɔde Dr. Matthew Opoku Prempeh ne Dr. Yaw Osei Adutwum mfo nyina ba. And then sɛ wokɔ page 3, our list other ones bi nso aka wɔn ho. Holistically, Akwesi Ade Odike, sɛ nka Vice President ba wo nan so abɛdwo adwenkyerɛ a, nka among the two a wɔn de anim, Daily Graphic anim, anaasɛ among the list a Daily Graphic a provide no, ka o take bɛyɛ wan? Yo, me nua, sese yɛwura Mahmood Bawumia deɛ, di ka ɛwɔ sɛ onya obi a na n'ani so ade hunu na ɔno ɔso ɔwɔ a ɔde bɛdi ɔman no so. Saa nipa no nso wɔ bi a ɛsɛ ne deɛ no, na ɔmmienu nyinaa no adwene ɛyɛ kɔ bɛnkurom. Yɛwura Bawumia se ɔba bɛyɛ wɔde digitization ɛna ɛbɛkyekyere ɔman no. Digitization so no, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ technologically based, nti education ɛna ɛyɛ the basic foundation of every technology. And yɛwura ɛyɛ fɛn no sɛ Adutwum sɛ ɔyɛ STEM schools ɛne TVET na TVET na ɔyɛ no a, deɛ wɔyɛ no nyinaa yɛ technologically transformation educational system, ɛna ɔ project promote na ɔman awo. And sɛ every leader, sɛ wo delegate powers ama obi a, ɛwɔ sɛ wonyɛ obi a obetumi abehave na wa act in your absence te sɛ deɛ waa na wɔreyɛ. Ɛwɔ sɛ wonya nipa a wɔne ne share the same vision a woni hɔ a, obɛgyina w'anan mu ayɛ sɛdeɛ nka wɔ hɔ a ɛbɛyɛ pɛpɛɛpɛ. And woyɛ ewura Adutwum, mebɛn me na motorway no so na awɛ school bi a esi motorway no nkyɛn, wɔyɛ ade aba motorway ɛnde hɔ no a, ɛnyɛ asɛm ketewa. Asɛm boys a ne wɔ Kumase ɛnɛ deɛ wɔn a wɔn transform no, ɛnyɛ agorɔ. Meba ketewa wɔ school ɛwɔ Tɛma, wɔsi da STEM ɛyi curriculum no, ɛnyɛ asɛm ketewa, and ɛyɛ science, mathematics, technology based, ɛne digital no, digitization no ɛkɔ. Wɔn yɛ ntaafoɔ, and sɛ wɔanya nipa a ɔte wo vision n'ase a, dabi a ma wo a wodi anim no wobrɛ, ɛkyerɛ sɛ gye sɛ ɔbɛma no instruction ansa na biribi akɔ so. But sɛ ɔte aseɛ deɛ a, wobɔ wɔ akɔ a, wɔnim baabi a wopɛ sɛ wode adeɛ no fa. Ɛtumi deɛ yɛwura Adutwum education hɔ, nneɛma bi a ɛkɔ so ɛmfa ho ne afiri sia ha, aduane a ɛyɛ a ne tɔ ebi omu sɔtwa no koraa no, ɛnyɛ ɔna control, because buffer stock ɛne saa nkurɔfoɔ no, wɔn nso yɛ separate department a wɔn ɛboa ɛfrɛ sɛ free senior high no. Eti when it comes to nnuanesɛm a, me I believe sɛ only much control over it. But what I know ne sɛ transformation a ɔde ba Ghana education mu a, yɛn no na yɛ the foundation for the transformation of this country ɛwɔ all the economic spheres no. I believe sɛ yɛwura Mahmood Bawumia, sɛ ɔpɛ sɛ ne transformational agenda no a ɔde digitization ɛna ɛde ba bɛ transform this economy, of course the whole world is moving digital and Ghana cannot be left out of the hoop. So therefore, I was so onye obi a wɔtete saa concept no na yɛbɛyɛ inculcate this right into our education na I ignite the whole country no, na yɛn nyinaa yɛaba into the vision na yɛtransform Ghana through digitization. Nti I think sɛ to me, yɛwura Adutwum ɔne Bawumia wɔ similarities a. Sɛ wode toto ho a, sɛ ɔde no yɛ n'abɛdi akyire a, it will go a long way to make it easier for the transformation agenda of Dr. Bawumia. And then also nkurɔfoɔ ade apo sɛ wohwɛ ne personal investment a ogyaeɛ sɛ ɔba bɛbɛsom Ghana and for that matter NPP ɔsono amanyɔkuo no na ɔbaa yɛ nso so, wobɛtumi aka sɛ deɛ ɛyɛ success a wakyɔke wɔ education ministry a wabobɔ bɔsɔ ama yɛhu yi, beyond education nso so ɔyɛ obi a ɔcut across anaa? Oh yes, sɛ woyɛ education minister, ɛnyɛ constituency minister, therefore minister wɔ so and wohwɛ ho a ɔsaa yɛ a, me m'ani gye ne ho sɛ ɔpɛ sɛ all the schools and the trees no ɔnkɔsi saa chamber chamber no a ɛsɛ classroom no. Ɛnɛ yɛwura Adutwum ɛde abɛto public schools ɛne private school mu, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnɛ wɔ sukaa no a ɔhwɛ private school deɛ, ti amanfoɔ ani gye private schools ho ɛse public schools no. Ɛhɔ na sɛ n'ani hwɛ sɛ ɔbridge the gap, the knowledge gap and the infrastructural gap a ɛwɔ ɛfrɛ no sɛn, ɛwɔ private school mu a ɛma awofoɔ dodoɔ naa ani gye private school ho sene government public schools no. Ɔbridge that gap no ama aban deɛ no so abɛ ne wɔ mu nyinaa aba the same level, and I think that it is a very, very good and positive ayi sɛ wobɛkɔ bi government maka ɛna primary school ɛwɔ no yɛsi na aborosan, science laboratory ni biribiara wɔ na nkwaraa no ti ɛkɔ ba bibi sɛ environment no yɛ conducive a ɛboa ma teaching and learning ɛkɔ so. Nti all this transformational agenda wɔ educational sector no, sɛ onya akwanya a, he can use it to bear on the country. Sɛ ɛkɔba sɛ April, May, as we are believe we are made to believe sɛ vice president ɛbɛ na emu ne running mate, sɛ ɛba na sɛ ɛnyɛ your preferred choice yi a, ɛbɛyɛ nwanwa? Ɔ ɔbɛyɛ ne nwanwa kyerɛ sɛ ba na ba omia no onim nea ɛyɛ ma no, because ɔno n'agenda hɔ ɔpɛ nsu no ka deɛ meka nyinaa. Wɔno ba omia no wɔse sɛ na mede ba bɛyɛ Ghana yie, eti sɛ ɔpɛ lebra aboafoɔ mo ma bɛboa wo a, ɛwɔ sɛ wonya obi a ɔte w'ani so adi ho n'ase na watu ho anammɔ na ɔwɔ nimdeɛ wɔ ho kɛseɛ so that ɛbɛma w'adwuma no ayɛ mmerɛ. Nti no sɛ otwa n'ani hwɛ baabi foforɔ, ɛbɛyɛ me nwanwa yie. Na wo nso ani abere paa sɛ wode union government yi bɛyi na wo propose Dr. Osei Yaw Adutwum de ama vice sɛ ɔne ne nkɔ yi a, sɛ ɔne ne kɔ a, partnership no ɛbɛyɛ tight a nkonimdie bɛbɛ yi, wɔbɛka sɛ ei, ɛne ɛkyɛ bi a ɔdi ke ɔno afight ne ho. Dabi, kwasi abusa no, wose menkyerɛ nnipa a ɔpartner ne bɛyi. Wanka sɛ me akwasi abusa me ho ansa na mede ma wo no. Saa pɛpɛɛpɛ. Sɛ woka kyerɛ me sɛ ɛkwan ba ne ɛbɛfa so ayɛ Ghana, ɛnka ɛyɛ different ball game altogether. Fantastic. Na yɛnka union government ho asɛm. Me, I don't believe in partisanship sɛ ɛbɛtumi ama Ghana ayɛ yie sɛ yɛde manifesto ɛyɛ ɔman Ghana ɛyɛ no 100 years kora ɛnyɛ yie. But what I'm saying is sɛ me answer wo question no based on this, me answer based on the question you wode maa me, which you threw at me no, ɛno ho answer na mede ma wo. I'm not saying sɛ wɔn bɛtumi abɛyɛ Ghana soronko. Me, I don't believe in partisanship, but what I'm saying is sɛ question a wobusaa me na ɛho answer na mede ama. Ɛno so ɛka mɛka nkyerɛ sɛ mɔmfo obi ama na gye sɛ mea me ba saa na wopɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ saa na wopɛ sɛ meka deɛ a, ɛnka ɛno so kɛ wɔn ho asɛm a yɛbɛka no, but wede woato question ama me. Saa pɛpɛɛpɛ. Among the rest no, lot no emu hwan ɛna mema hwɛ qualities a obiara kita ɛna mene wo di ho nkɔmmɔ. That notwithstanding, Odike ɛna bɛtumi transform Ghana. Ebi mu nso so are of the view sɛ running mate a vice ebeyi no ebi ɛ bringing in religion, ɛna afei Nka ɔnya obi outside the party a obi a ɔyɛ business man a Ghanafoɔ nim no wɔ awerɛhyɛmu ne ahotɔsoɔ ɛwɔ ne mu. Ɛno deɛ sɛ nka Akwasi Adao Dike ɛyɛ preferred choice o. Dabi, mentumi ne Dr. Mahmoud Bawumia ɛnyɛ adwuma. Adɛn? Ɛkyerɛ sɛ me nsusuiɛ a mede bɛyɛ Ghana no, ɛne partisanship ɛbɔ abira. Enti mekɔgye party wɔ adwuma yɛ a, na kyerɛ sɛ me ankasa no philosophy na mɛ devise for the whole world no, edi fiti no. Eti obi a ɔde amanyɔkuo ɛbɛyɛ ɔman bi ɛne hɔ a mene ni agree. Ɔman ne yɛ nko ɛna amanyɔkuo nko ba Ghana yɛka bom na edi yɛ nya yɛn ti aseɛ, and therefore meba abɛkyerɛkyerɛ mu how ɛbɛ review constitution no na yɛasesa the model of governance, na afei yɛatumi anya a unified front a ɛbɛma Ghana yɛ develop ntɛmntɛm so na yɛatumi akuro so the knowledge gap a ɛwɔ yɛ ne other countries a yɛne mu ɛti soɔ no. Ewura OKFM, daase anɔpɛ yi. Kosome, da wase bebree. Yɛne leader founder, United Progressive Party, UPP, Akwasi Adao Dike ɛna twetwe nkɔmmɔ no. On the front page story a Daily Graphic OKFM 101.7.